Adesima mai mom nyina adu makwa ba ha ya Adom TV so Adom Kasee bra so se de bre woni nei ensem bibire so mai mu ohwemu ana ensem ne nanam hwem wedi ba na wedi twam na wedi hwiri ba ne no ene yeso aboabo no se Adom Kasee a ye de ebre wo enimre tamu twuku na twen sense ensem e bande che pawo enimre midin edi nana agei obrempo ye ntwa ye hu taw ne mra ne ba ensem na nkasa na besane edi egwani. Yes, and some say na yefa emeda wa abrante ken ejei kranche eya abrante ba ko maimu oje ne ho sakrameni papa ene wode wo na wotu wode to no wafa opija no no so atoma bonibo a che se e ba ne se enoma bi koso wo maimu a we na adu se nyade so beka na no wato mu da wo beka kanebu ose eshukut na enkan shet a che se wo kan sempa ne no ena kotu sese mu anei aba betwetro mai ga na bui wura ken bo modia kokan bi kotwetro semfa ho na justice atuguba to safra no se he krache se waso hofra kotre enye na so ye ene wansna pobri dem entibra enda du kokodam wodan no wasi fefefe no nampa so koda prison de no koto ho no na du no woda hwa ne manfo brain fufu ne abekwan wane ade koto nkwan ne ade nyina na wo hwibi na ene dai ene na du no eso ya prison fo ebo modin ayi ni nwa mache be nunum ede no kokoso ye na so ya ekyase kenkranchi wonko kodi ne yire aduane enem ne nkwan ne no ena kenkranchi amanfo free priye ni atoye atifini na afo tukohia ne kyerese omani age papa pa se enadu kokoda ho nyina no wasan so timi akwa ba so dwemu a oha bia antro ne no ena kenkranchi so tu anamonko MPP wo maso ye kese won krankrodiem ha ekokohia sentrofo ena ode tu omanim ekyerese wono de do mo ye no krankan court na kaneshet wono de asem no wo kono aba sebane se bibi san koso wo man yimu na enkoye Supreme Court wo sensem ne ade a wasinya de so beka na no atum da sinkrate kyeremu a na wono de wasechire na no se asem no kura ho a ye ntosebi ena dunno so enim da ho a ye se ye monchen entwache se onde kan no beka na so hwa na ene mumume sonko na manfo tweye abusuafo adofo do free ha no oba ene power good night de ni ade na ye de gu kinkrache kyiri so no so bona moto mpa da gina ni a kyese bontwene na wuta kinkrache kyere se wono de wogina ho ema no kure pepere ye ene trene asem ti onde se Supreme Court ebekina kwa kwahye kusi ebom amande ne sia bo adwe anaso de ne se be bon kate ye kura mfa no ho onde no kura no ano be kanti kenkyere se se o ma no ho bre kakra wo gina ho me kakra na nyam yadom abosumi de toso edunsia no be modin no asan so asesa ne nkukuni ne nkaka ne mpen ene ne nkrata na kwa kopie mu ewo na so ye daily searchlight mo aso ye omuduma kese no na kwa kotena ho wohwemu a onde nduma de wodia ne se wo tronsem ate so no ye samufo edema daily searchlight ye krata no ene wo kyere se wone de dia yi no nya de se ebo ne hu sanse hu hui enye ne hu nene kenkranchi hu sensebro no o kyese ono apusu nyanga hu enye ne hu ono ankasa no watrapi to na ye to asem no so ne de senfoforo e de abro mampani John Dramani Muhammad ye ba beto aba efie pino ene dumienu ene wo kansem pa ene suku na yire ye nkwan kra de school to nkwan mu fufu no wa odi suku fra fufu jese na suku no de ade na adwena fa nyina ne se wase se Ghana foto aba de ma no no ba betena konwa no so se mampani a ene obebo mo de se suku se betimi akọ nim papa sanse wiase empani se mai bia ne da che ne yedi ejere suku se so eno ene dey ensemo a to dwa che se wa ye hyehye a che se project a wo ye first school sensem hono nei ahanu ene nei wa ye hyehye se wo ye hwetue na nyina ba be piem wo my Ghana mu se de be ya sa senior high school so ahodro no nei akọ atwe e wo mai mu no eno so ebetimi akọ nkan papa e de aboa na pani ono ede kasa ede ma mampani ede ensewe nyina etudwa ene wachiri mu se sese de aban ehyehyeye ye ne nyina guna kwan mu sese no sukuu no wapa ho ntoma eye ahanu no atese no nyina guguna kwan mu na hwemu a na nye sukuu dan bia kwase kwakosi sukuu dan bia basa bia de si bia na mum sukuu dan ya atese enoma ewo wum nyasem ketwa ene wo hye sukuu dem ho na wo yam je kro benya bia fa kwa akoma ya akọ afi kra atese bia teacher fo beda de be ka se banguru ye bi wo ho
ate se offices yahodo administrative block any normal bebre library ya book gu ho akokwa kosuasu ade na bakosem ni nyina no pani ni kire se mampani hihye ya wo ye no ni nyina ewom pani aba de kire wo no ebo amane ede ma wo man no ene aban no ede de simbu nyina etudwa wo kire se we ehye mukina ede de pefe ede akire se mampani dondramani mahama enya de se wo no sinsuo mu asan wo ham enu nti wonde oka wo yo nya de so betintasu ato fom rode ne ketre masa akoko twitwida enu nti wonde oka so bebu ama school sensem atimi akon kan no ya de se wahye ase a ekoso a committee a wo eno mo da no se school no wo bebu na nyina akon kan no wo de tudwa a kire se Ghana for da ye nda sanse school ho sensem pa de mampani John Dramani Mahama won fa ngora to preda na eno no ye to ansem so na ye de semfoforo e de abrew ewiase mpani account wo se ubobra pa wachiri empepada ena suban panso de yemfa enkonkosre anase ye mono bosia opɛ mokwa pa ankotimi nkobo obi suban mokwa na so hwe oman yimu a atitire ne ntire bebre na aba beboa amache so oman yi atimi akonkan ebo kwa hodo nyina mu ache se duda bia itimi etusi wo ne eche se mo piafo de obaba ye ne so ani na enumu na pani eye buzia Dr. Buzia eba ne se wo man mu ye bobudin se wo mo matimi abobra pa bo man yi fritete a wo man Ghana Gold Coast bresu besi ye wo mutim so wo man mu kakra no wo bomode pa na panifo che se konfu boni a watena yafo ho ama konfu pa ba beto no asane yade no ye nyina yipamu ye nyini boni aye so na so hwemu a na okofi abrifa Buzia yi papa yi wo bomode wo man Ghana mu a che se wo bedi pani wo man mu wo fa kwampa so betima toto no ma ama na manya konkonkan ene na wodi emfi bo ha wabra papa yi free atesfasa so ne no na nhihye aba begu kwan mu a enro dampo Adom Kasee de betu dwa ebusa se mpo papa yi a ye bo ne din a ye ka ne ho abakosem yi aso enipa se ne nimu no na wohwe nsem amanfo kan ya na bi a ho fem ase fem pa bi so ho ahudwiri enya ne se ebi kura nimu no ebi so ka nsem fa ne ho ne na ye chimu de atre Adom Kasee etifo ne ahwefo nyina se so hwe mo na papa na abakosem mu no ye wanchi wa asante mantem no wotimi bo modia ko ne suku ho sensem nyina chese ye wo no ma wotimi bo bra ko suku ahodo ko abruchire suku yibi college ko bi ko suapon suku ahodo nyina bi wo abruchima mu London ene mbem ya ahodo bebre a chese wotimi agegege bodina kese na nyina no eno ye na adwen se nya de se obeje bodini kwa no de atena babi ne mum ode ba beboa bo man Ghana enoti opani Dr. Kofi Abrifa Buzia a chese o man mu eba abakosemu a omo gina ema wo man etimi fa no tuma fafra ye ekọ ne aba nyina no wono so eka ho no ededai o man Ghana ede kai no emo no mo piafo ama no mo ni yo kire ne se ebrapo bebobo o man Ghana mu nya de se o man Ghana so yerube funu sanse embrapa ene suban pa de wo da na dia wo da pem ayeda ho man nchirimba so ehweso ene no mapa wo yenso o mo ka bi ene se wo de nyam Dr. Kofi Abrifa Buzia yeda ase emambo wo ne mapa wa ya mo man Ghana enuro ne mapa ewo onipa biada asechena mu esanse se wotiase na se untimi enya aduro emfa embo nipa dua na twere konkronkra kan wase muni aduabai na mfa na hahan ensa mo ho yade ne ntiso hwemu a na abibiduro de twere konkron no a tifi wa baabi ne wo atese enye se efiri baabi a ne baaye na hwemu na omayi mu ye wo ya sabe yahodo bebre ne kwan hodo bebre amayi mu nipa bebre fa so no mu gidie se ba ne se yade bi ebeto mo betimi afa makwa akwaji ayehwe ebi ekwa ya sabia hodo no ebi kwa asofofo ho ne bompa ye no ntene wo yira hodo de srawo mom bi nom bi kura de bi sa de bi tuane ade kire se ebi ho na asefem na uhwemu ana akwa bebre so egu ho ebi nom so efa so bibiduro no mo so ede ye omodwuma na eno na mpanifo ene omoda eyesa adwumadia no omoda bibiduro ene omfa na nanom kwantempo so eye aduro ede kire se do maka komani ehu se edipa bonfo bi kate boni bi ababefa enkatepa no atese wo mo ese no adonti wo mo ede afutuo sonko ede ma mo ye sa traditional medicine nyina kire se be ya komofa kwan papa so se de be ya umbetimi etu aramopa na eno so etimi aboa amomo so etimi gina na pania ono edadwumade no ye registrar ede mo mo eye tobiga yaya wotoso enan ede nsem eto Adom Kasee ni mu ayentie bi this year no ye what traditional medicine practice council baby ayema ordensifo
Habandro for Malam for Asare for any Chinese Indian doctors say omufasa yare na who say nkrofo bebre especially Malams for ni audience for no obi ni mu say omutumi yesikadro pese amanti say sikadro bi ani wiase bi ani hosa apo na omobo power bi ani babia ukogia na etumi ma sika nka me amanye sika say me so me audience ni o me audience ni bi ani hosa council chairman on him traditional healing fine on him spiritual healing so look at him on bibi ani hosa nti dem pese amanti no say obia born a post and on call report to a police station and on call a kubia sanipa no say wo mbi no on call a kono penny for and now mumbra by report or council her traditional message council ministry ho ana koforidua komasi ho baby ayo offices na omunkoye complaint wo ho importantly no nkrofo na ye sa nkrofo no mso mu ye dinsifo na malamfo no mso mu ye sadi na omuhwe mu ye pa se emra no emfa ncha omu se san ka omu a nti omu ye careful so omu to free fakukra dachi emra no beso omu nti omu hwe ne ye na kyerese no bekoba bie wase fasika we bra na obekono na obekon pass sika gu ho ne ade so se repakura ya no a wo so obe sika ma wo no hwe na sitri kwesi ntiso a popra futukoko nini enna nam ho kwatre kwa wo hisi obe mount mampani se ya tie ni din enunti na wahye no so dia ma yetoa ensem no so na yakonsem foforo mu a so obehwe mu a na wo mayi mu esanse yenyina mahoden eho sensem no ayese akokwa ne panchi kase na buonu ntini wo na moa na wotugu so achacha na achese kruchina no ne nam kane yedum ne ne so ne chine dum ne so ne chira achese ayaro hosem pa ne asefim se na beto my ganam ne nedie aye voter river authority mpanifo edi babetu dra hrese ye kiantu akwanto yem bibia kura nyehu wasi no shaking se enkania ne babe gina so se hyirin ukura wotifi a befra ban ka jese mampani dum mekania ne kakra na mempekania atoato so sa do mo nyina ne se do mo anhyehyɛ ye bia bomo eden from ja gas bi edi twa free Nigeria data mamu hodi aba atese no ba beboa na ba be hye nyina mahodi no mukina papa empani omo ewo dumakumu edi tudwa echemu se enese we di omo kan kire se afina busumbienu asibia mo se na wotwe wie ya atese ba na ba beboa no na pani Samuel Fletcher no eno ye corporate affairs manager edima dumakui echese se de we no ba na ba beboa se de be ya ye dumso ahodo ekokoso wo my Ghana ne nyina eto betwa wochemu a na sese wohwemu na ye takrade na afenso temane ade mbie no ma bebre no no mo no kra ba bedu a eno hye ne kena de adanse kyerese enya de se wo mo titi wo mo rimu na se wo mo edo mo anum kaka na kanse ne mum eno kwasempa se from jagas no ebia ba kyerese ba beboa pani no echese wohwemu na asogli power plant no so no yade se wo no so sa no mapapa be no so obenya ne chefa pa wo ai no so ebetimi aboa na wo mayi mu sa dumso a ekoso no emwa ma voter river authority mpanifo eba ne se omokoda na dwo mu ntimi na adwendwena ni omutiri hu adwenafuo mu ba fo so a kyese nya adwene firi nyame adwendwene no o kyese nyina tu betwa nti wo hyem kina na waka amagana fo nyina ni ataso se na wotwe ba besim na wie yehuo bi na kyese power no bia ba kyese gya no begina so hyiren e de mo my Ghana nti yaka komato yem sanse dumso no yade se etuo eba bitwa se yebehwa omayimu ene embiam yahodo nyina no se ba ne se obetu kwan a ehyen mu na wotena wantena wiem hyen mu a obetena nsuhyen so wantena suhyen so obetena ketechim wantena ketechim mu a ne tiase nambi na obetena mu broni friends ka na car no anase lorry wotena mu a kobes ne guase abrese tai na wobetuma kwa kwafota ibehwe no ka ibehwe tai no na via se tawoto atse okuani die twampopo atse namso behu aka ne nam mu a die kakra ye no a na akwakohwi mu jagu no enenei empanifo mu ehwe se enoma nyina betototo na kwanso kosekusedwumadie empanifo dia ba betudwa se
say dear second hand ties no e ade so mba betwam ebi mo my Ghana mdim say kwasi broni atan na burochire ho na tai wo de agu ne car na se betumri katenten akwa kwa na afi no e car na hwa na akwa besi o my Ghana mu na ne trotro yi o mato da kyerese wo nso edinam a kyerese mu ne nam wa broni wa wu ties eno na mpanifo kyerese o mma kwan na sese no so beto tie gu car se a to tie ye mu no fresh aba fresh kra babunu a kyerese ho kan yuda se de be bebo o kyerese eno ye nhihye so ko betumi aboma nkwahia tromo a ekoso my Ghana no de nyina etu betwa Adom Kasee bomoden ene adrobafo ebi twetwe nkomo se bo de mo mpanifo kani nam se what o msele den ye de ye ntihwe ye nkasa no tai dada no ye to a eboa ye papa tai mo no kra egu ka na se yentimi nkomrika enti ye de tai dada no omompew enoa ne be yisu oyeto second hand ties me de share de na se san say brand new no yana na boarding brand new no aji say private cars no anytime to brand new no na mdu ye na commercial nti ye to second hand ones na bi na edigu ase the first election they bet me asha say be 6 months brand new na ne bo no e wo soro ti ana menya story jet na no na mepe enso tuto a oto a eno no ewia ne bo penche na ase na ewia ne nso bo a oto eno nso ne start pe na ase nti no ultimi kasebia se yana aya na atam zita no e ba e wo grade obi ti set a we sen o hwe ne grade no a e wo fom ebi su grade no e wo so ti se we no e ye mo no nti so de we ni we price no compare enye yie nti ne ho na ye hunu se de fa so a de beton tire no e buo ni nti no ama om pe home use no do no auto home use no mo sne brand new no if say brand new no boy den e bia we ada han se o de brand new no compare we ya beto we be 4 as an auto brand new no ba ko nya me hwe o zaman fo ya na mu ha ya nya ize so betima akoto ta we brand new o beto no home use da hwe kanas Arawa fanchese enye di besi chance omunis kan kwa koto time munu dwan dia kwa koyo made enti ne dada no no be issue na yetufo na posa ba bie manfo mba na bomo crash wonsa yebegina no so ne atwa ho aba ne dan ho ne nya ba bia na oyare yebekwa kohwe apom den Kasee ne amoduru na ho ato ye dan ho aba yemakwa yentoa Kasee no so na ye fanse from rewa ye hwe wapom de ho Kasee na ene social mu na yade ba ko wiase a emuade se oye disobedient a won fere nipa emu bia ye fere no epilepsy bibimo ye kan se etwere yade we se ba ne se wo hu se wa digi pa so kan koma su yibia ye digi me na nanamu a boga be hu a kekra na atiesusu a che se wo da ho na wo tiem bo nan pelu na wo soro sa yade boni a emu nipa nyehwe no enro aye sase se ye behwe ne ahwe ho komo kwan fa so ba ne ba nipa bi nsem kromo ka fa ho koso nipa no mu be kan ne ade ene ye toa so na hye ne so ma se Adom Kasee da Several Company Limited na daroma eno de ebreye Sahat Heba wono no akwakofa ba eba ne se ayemkuru Olsa ene etete wo abusia kwakoma tom yem Sahat Heba ebetumi etuase ediama wa wo ho entete bia sanse Osei so hwe na se eba wo so na wa anya dupa ntuase a ebetumi de osa de wakona nanom nsie do na unya Sahat Heba ni bia da Several Company Limited ediaba asebetu konongo yaso ye Kasee na nkasa ho kwa dosupu no benya tu ba bia yeto adro bia wo se me pesa Sahat unya Sahatia Olsa otiemu ma na wose Adom Kasee ene Dr. Fobi twetwe komo efasa etwere yade hu emo kire ye kwan ye faso ba ene CBC asia no endra ye hyase ekasafa etwa yare ho na ye cheche kwan ya obi betimi enya sa yare bi ene se kraba ne trim anaso di ne ti apem ho ama na wonya stroke ye kanso sa dodo na ye ni madodo nti a omunya enne ye beto aso ahwe senia nya ema etwa yawe ehyase obi o hol ma yawe won so bibia o ye fine de na so wo ha na se wa hyase esro atone so enye ma di biba ene TV hwe o hwe TV na se bobobo nani bebra etimi ma yawe eba lights are flash to say siren o hwe police for car lights here dandan ni red ni blue
obi etwa yare wɔ ne so gyina ebi nkyɛn na ɔhwɛ a ebi mama ɛsoro atɔ ne so obi wɔ hɔnom a ɔbrɛ wabrɛ ebi a ɔyi school asɛm na bibi ntumi nda nti wabrɛ ɛno nso etumi ma etwa yare ba nyɛma ketenkete bebree hɔ betumi ama ba dodoɔ na esuro yare na so yare enye hu sa ahwehwɛmu kyerɛ sɛ ofa nipa edu bia emu enson no sɛ ɔmofa eduro pɛpɛɛpɛ bɛyɛ mfie mmienu kɔ akyire na dodoɔ na ensɛm enya yare biom asɛ efrom so de na sundro no timi ma ano brase kra dodoɔ na emba biom kakra bi pɛ na ebia ebesan aba nti indro hɔ ema yɛn fa yɛn ba ne yɛn maame ana yɛn nuanom enhyɛ dem nia ehu ɛwɔ etwayare ene sɛ ɛhyɛ aseɛ na sɛ bibiomu gyina ne nyɛ ebia ogyina gya ho ogyina ɔkaka ana bibia etimi de ɔhawba ebetimi de owuo kura aba sɛ etwayare ɛhyɛ aseɛ a na obɛnya ana yem hyehyɛ bibisi dwane obi kura ɔhɔ abon sɛ na so akɔfa atre no de ehye nipa krenum daabi we nyina no enhia sɛ yɛyɛ ni ehia ne sɛ yɛbɛso nipa krom na yɛaboa no ɛde na to fam bɔkɔ sɛ onya to fam a na yɛde sumie ana ade a emre ahye ne ti ase ɛma yɛn kyekyere no pintan sɛ obepra no ho daabi wona obepra no ɛma yɛn pre sɛ yɛde ade bɛhye ne num esan sɛ ɛno kra na ebepra mo dodoɔ na oyɛ ɔmosa na otwɛn kakra omani so bɛtete ɔmo na ɔma yɛ fine na no deɛ sɛ hospital na ɛsɛ yɛde ɔmo kɔ a nya yɛde ɔmo akɔ ayɛ a yɛsuro nneɛma bi ebinom agyi tum sɛ etwa wɔ bi so na ado ho ka no ana ho ka no ntosu a nso benya daabi ɛnyɛ no korɛ ebinom agyi tum sɛ ɔmo etwa yare wɔ ɔmo so no ɔmo yɛ basabasa ɔmo ɛntesa ɛnyɛ bɛyie etwa yare ɛnyɛ bɛyie obi a etwa wɔ ne so no otimi ɛtena ase te sɛ wo ɛne mia bibia ne yɛn so ne hia ne sɛ ne nduru no ɔfa so ɔfa ne nduru di a ɔbɛyɛ okay etwa yare ɛnyɛ yare a ɛba so a ɛwɔ hɔ afebɔɔ daabi sɛ ofa nduru na senyam kan dodoɔ na yare ne ɛnsamba ɔmuso ebiem 7 out of 10 hu ɛtɔm yɛn fa nhyɛ ntim ne hu sɛ yɛn ba na yɛaka ɔmo hyɛ dem no yɛde ɔmo kɔ hospital a ɔho ɛbɛtɔm yɛde agokansie ɛna ɛtoa so ama ɛwɔ Adom Kasee so na yɛhwɛ nsɛm no sɛ ne si atia yɛdi kan afiri Ghana Black Stars aso yɛ na sɛ mu na mpanifo ɛwɔ Ghana Football Association ɛde abɛto dwa sɛ wɔn akansie a ɛda Ghana nim yɛne Zambia no bɛba so bosome ɛyɛ September ne de ɛtɔ so 6 September na nansɛm mu na nsɛm bi ahyɛ ase ɛba sɛ match no kwa ne mpanifo atu akɔhyɛ ɛyɛ 7 September ɛno ɛna GF mpanifo aba abɔntea bɛkyɛ mu sɛ saa nsɛm na ɛne nam frama mu no nya adeɛ sɛ nokora bia ɛwɔ mu mpanifo kyerɛ sɛ wɔn ayɛ nhyehyɛ ne dada ɛda hɔ a kyerɛ sɛ no ɛna wɔn gu so a wɔn edi so nti no 6 September sɛnea wɔn adi kan ka dada no nya adeɛ sɛ wɔn asesa no sɛnea ebi mo ɛka anaasɛ ne nam ewiem no nti tiefoɔ ne obiara a wɔ support Blasters no ɛnhyɛ ne nso sɛ Kumase ɛna akansie na ɛbɛba so na emom ɛyɛ 6 September na nya adeɛ sɛ da no wɔn asesa no. Yefre no so na yeba abehwe abrantie baako no so si akama Ghana ye under 20 Boboko a omo Turkey samre eye Lawrence Lati ono na esahene ede ma Boboko no ensemo a eba efa abrantie no ho kire se samre de Ashanti Gold Boboko si akande mo no wo wafu Boboko baako ewo South Africa eya Cape Town se sika omo de abro mo se omo beto abrantie Lawrence Lati fi omo no ekame akwa esa atem didie mpo eno pese omo didi omo erekase edu bodi edi nsem yechi we ene ensemu a ekoso e wa Ashanti Gold aso yegusu de eche de besi ono ye no nsem beba abeto manfo anim medi de kusi mensa kapito enyina no so na yemfa agokansi adwumadi no ensia na na je besa ato aso e de nsem aka abro
Yes, and so na yentoa ensem so na yefa anigidie efa entoa wo so aso hwemu ana omayimu anigidie dwumadie baako a ba ne se etimi ekore nipa na amanfo etimi ebomumbe ebedi akiri eye Adom Praise na so hwemu ana ede Kirk Franklin na Adom abomodin adon ne sadia friends wo free America butimamu no mbra no behuye no mpa na ba wo ba ne so no nkwa no ba kwesi wotin ade Ghana anotofo twetwo wuro bebre Cecilia Mafo ene ohima